Timwa fidi ene to sompa FM and TV Nebema weni jie Eni aketi apa Nebema weni jio Sabra boy mo dajini Be natural suna udi ewnya Nebema weni jie Naketi apa so kamu Ema aketi apa Papa wa fidi ene to sompa FM and TV Why? Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Bitisam ni ejasu semina sompa de abama sompa FM ema akati apa SOMPA TV MNG SOMPA TV MNG Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV Sompanie enyumunie sompanie kasia bonie sompanie osompapanie sompanie radio nie yabo yaba sompa Odem dumienu abo ahaya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra wey eye secure sanitary pad na daroma kasia no a walezi amiemiem na waye secured na ni nyina mu no endpoint homeopathy clinic wono nso ebo ne chidom no eno ene ye de baba so wona sene nso se kasia yi etwa ne ho ewo nkran han ebetu fa e de akwa akopie mu ewo asantemantam mu SOMPA 93.1 FM and afe ayiko 100.9 FM ni nyina ewo Kumase Adamfopa radio enso ewo Paris France sanso ena 101.1 FM eya SOMPA Takwa de eya 103.3 FM 106.1 eya SOMPA Tachima 98.9 eya SOMPA Sunyai afe 90.7 eya SOMPA Nkranza ena 101.3 eya SOMPA Doma udiko dane so ye twagu den eya SOMPA FM eya we akira kwan wo ho sanso ena Facebook ye guo eno nso eya SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no eya SOMPA FM live ena fe www.sompaonline.com ye kruche nsem ni nyina kama abone bede ede akogu ho enansem wa ye de som wo no ne ye di anim no ebi ene se Nipa baako ato nananom ewo nsiedo foforo so bebia woda no ano odin pa ne nyina eya kwanhia bi asi ewo mankranso na amro brifon so wonom ekeka wo ho ewo Kumase ne bibia ne kwantempon so asantemantam place for abo wo ho modem mu nsem ewo hase no mu ayede ba bedan wo yati se ye ba betua 1 Ghana cedi ewo petro so ne ye de asodum so ano Oswafo akasa de afa ho wo saa ensem krono a ehu dom kuma no wo mo atoto bia mane majority nipa ehu amane bo ewo kasebo yi emu na adwumfo so na fidi de die to so aduanan ensia no epanyifo de ahyehye so ewo agomanya ye bekom na sane esitie no ye di mu amane bo amamo Bank of Ghana edin hyehye bia ba bebo amasika sematimi akonkan eno Ghana Association of Banks omakasa de afa ho wo eda ya yeyi ede si hodom se empaibo kese da ene ayeyi da ewo mai emuno empanifo ede ehu nchiremu aba na wodi wani chiremu ewo Ghana Registered Nurses and Midwives Association a
wakeka wɔn ho abɔntrani bi de ɛma aban no ɛyɛ deɛ bɛn ho na wɔ ensam foforo mu no nso no okopie mu ɛwɔ ahafo south east empani ɛde nsɛm bi ɛto dwa ɛwɔ hɔ ne nyinaa yɛ awrokwacha ɛho ɛmoa na ɛno yɛ de adeɛ abusuafo nsɛm no dɔso afoforo dodoɔ no aka ho ɛne aboaboa ne nyinaa no sɛ yɛ pram to breka se ɛbɔ awie yi yɛde ɛba bɛso mu nnwumakuo bi no adaroma ɛne wɔn aso yɛsena yɛde nsɛm no ɛbrɛ mu hagye special food sɛ nea ɛyɛ aduane yɛbɛkɔ yɛ mu na ɛbɛboa mu apɔmuden no akɔ nkan deɛ na ɛsɛ sɛ wokɔ na wokɔgye wɔ ɔdɛs ne nyinaa de firi hɔ ɛyɛ yu akɛseɛ nyinaa mo fam ani nkyerɛ mu ɛwɔ hagye 21st clinic ɛyɛ sciatica expert ɛne commandant wɔn na di kan na fro esuomo enkran ene Ghana hafa na bebia branches no ahyeta ko ne koje wayare hwe na bibia entumi nkonkan enye wo monko a Leicester Company Limited nso the young toothpaste and the brush no so boy ye wo sebe pot se so kyerema wonum nka ne befiri wa makama be sha na idea now we hear Leicester Company Limited one young toothpaste and the brush ni bi na etimi aboa ama wo sie ni monyam no so no etimi agyina ye di amount san so no na kodje Company Limited e ko beje se sempremo bema adansie wo niema papa efri na hyase akosi na wie ye no ne nchen esamadomu a ewo ne so nte no woto niema na ne se putrupu watimi esi dynasty wa ma won so ho atimi atowo kuma se ne nkran fra ne 0204 345 040 yɛne mu a yɛde kaseɛ yi ɛbrɛ mo ɛyɛ mme ɔbrɛmpɔn nana kwaku ampoma mene me nuanom adwoa asare ena afei ɔhene ire mame akua yɛboa asia mabronya abrewatia abusuafo yɛngye breka se bono enkyeremu ankasa ni yɛ hyase edi afri mankranso ɛwɔ asantemantema rekosɛm abeto dwane sɛ akwanhyia bi asi ya ɛyɛ fidie titanfo motorbikes ahodoɔ bɛyɛ mienu ɛne wɔn ɛde aboa ni a ɛnyɛ asɛm kuma kora yɛkasa yi nipa baako ato nanom wɔ nsia de wɔ foforo nso bebi a wɔda no ano ɔdin yie paa konfonochi aban yɛ asabea ɛwɔ asantemantema hɔ ɛne yɛde wɔn nyinaa akɔakɔpie ni wɔn a wɔn ho akɔakɔka nsensɛm mu no na yɛkɔ ahoma no so yɛnsɛntwerɛni Ebenezer Owusu ansa wɔno na asɛmi esi yɛ wɔde akyire ho ama ne bɔ wɔde mu nkyerɛmu abrɛ yɛn Ebenezer woteme nka ma hai Bejo suminia asɛmi dabɛn enesi yɛ ɛho nkyerɛmu nso ɛne sɛn medase enro anwumre ena saa arahosemi esi ya wabra na nsuo no asase ya egugugu ewo ahapwa south mpesua no so ena branch emergency kwa mienu a wo mu enyina yusu motorbike atese mienu no wo mu die wo mu tumedie ne say every time bia no wo mu di moto edi omu yesu atese enya asem keto ade tro manfo say omu dom di moto twipa atese enya asem keto enu no mu omu estati di wo mu dwuma say wo mu di wo mu dwuma na no ne ya ade say say dwumadie omu di nyina no o manfo bi no mu e ka se bunyayo eti so wo mu di moto ni bi no na se ye hu de ye ba kunya akọ eti ba kunya akọ wo di moto no e kọ na no ne ya de sa akwa se o di kwakọ bodi nua ne die ma te se enya asem keto eti wo di obi ehu ya no se wo di abobu pan na ne che sa akwa se o madru mankan bridge no so a e ho so ne ya de se eti kase a e wo no so e da wo no e bobu pan na no e ya de se o mu ba akọ to nsuo no mu ono wo to nsuo no mu na sa pempre na no oto anana no wonse do ye ma wo mu mienu so wo so wo maka no e de popie mo mankan so government hospital no na wo se ye boy kire de wo mu mienu nyina do mbepie mo konfa no che aban ya resabiam wo bu boy kire so wo do nkopie mo konfa no che e kwam e na nam so ma ba ko so to anana no wonse do a wo no so wo anka ti asofo ta ase wo bi eti ba ko ne de na kwa kopie mo konfa no che ya resabia sabre no oja ya rehwe de pempre ni de mienu o mu susu ka accident no ya de se o ma so na nanu wonse do o mu ka ti asofo ta se su bi ma o mu susu no aposifo asase ye mu hwehwemu na amane enkachem se aposifo atonkra ese o manfo bi ma o mu yusu moto ho no o mu na ma mehwe se sankrofo no mienu no e ya de hye bi ma o mu nim no mu a na o mu na ba identify no mu fo mu o ma de hye o mu fa fam na kwaso no yemfo ade hye no sanye de endan mu ba ko susu a wono susu prayer wono susu eda ofaro chi sesi ano
omato nkra de amamafo se wo mu me hwehwe wo mabusuafo emra ma behwe se wo butia di ni pie ye no wa ama ne kese wono na aka ho bia wo mu so akwakonya nkonsi a woda hospital sisia no eti minua adia akwako esi mankanso no na adwo kese enam sha moto mu di ye so sem no na baako de akobo baako die ma wo de akwakoto esubonte mankan wode to asubonte mankan ye yi ni pie ne kese wato da nanom wonse do na de to so bienu so to atese am no kate no wono so so apira kese no so ya de se o konfano chi abaya aya se bi o je nto aso e wo ho efiri ho enti na chese nipa mienu na afiri mu enye baako se na yete no oye nipa mienu na enam se mienu na wo bu ka akiri no na ya de se omu wo enkwa na omu home eti ya bu atie se mankan so baya sa bia ni ntimi se omu fo mu kopim wo konfano chi eti ya kwama wo bu ko no na baako enso so wanti men kodo oto anana mu sie do e ma omu koye mienu na de oto so miensa ne de wati me kwa kodu konfano chi abanya se de ma ye na a friend say abiefo jan so ntintin so a omu bo na se de be ya obetima abankwam won so ba be kan atia fo atase ho eti pebrea de mienu na ato e wo sa moto nkwansi a wo mu di yeso atetanya asem totwa asase mo maka bia so mranti wo mu tu moto aja enya asem totwa eno na nam tuma asesi amro ka say wo mu di akwakonya nkwansi a ba kuto mankan sibontima ye yi no no awu a mienu aka no so no ba kwa awu aka wo ma asesi a akokoye mienu no anya bia ebusua ya wo mo adehye ne sankrofo yi ebia ba baby asem ne si ana ya asabia ho no wo mo aba ho sen na ho hyehye ne ti aposifo nso eden wo mo ye de afa ho empepe am no ka say de aposifo de kofa moto ni mienu a wo budi o makwa kopie mu aposifo akati eno na nam so ma aposifo ato nkra say emrante kwari mienu de siti am no ka say wo mu ni mo abusuafo eti wo mu nya bi mu a na sa emrante kwa no obi a na ne district ya wa ma wo yusu moto no omra me so ne district na ena ba ko so wa ka no so no wo aposifo asa ato nkra se de akwa kodu na wo se na busuafo egunu ba bi oda eti se si aro so adesia no so no a wo mu tie SOMPA 106.5 no se wo mu tie a wo mu na se be ya ye betima identify na busuafo na bo bu so ye na eya enam te koya na unity ni ye nya obu fo ni ye timi dia tuga ama o manfo so ahu eti e bia de dia se ne ti bia de firi mato ababia ye be ma tie fo so aso ato wo sanse no yo Ebenezer me na wase ani afon si ha wo de ekoso adi akire bibi fufuro firi mu ba ye ba ba ginkyire mu ewo ho abusuafo Ebenezer wo so ansa eye yensantwire ni amanebo a wodi efiri mankanso eba ye eni ekuti yi afeyen to nsam no so na yenwura mu ewa santemantem hoda na please for akache na ye kwakowura na eba nipa ene ajapade ho eba body a ne nyina da eya de a o menya mamra ne ye de a hye police for nsa na wode wani kyerɛ mu ewa santemantem a please for ye mu ho no wabo wo homode papa senka wonu ma ndru ho ntam a enka de asiye ewo bibie ni ene eye kumase kwantempo so no enya asem keto ne nyina da no ene se amroba CB ekoto hye passengers so ya chese wonu nkra ya wote ye ene anamo na wo 20 no edam so bi ama eye sakro no bono entimi ankoso yenkwa homa no so miankasa mikru ne made nyina ye ragod yahanyo DSP wono ene yakasamafo edema police for ya wono so wa santemantem ye kununom. Hello DSP. Hello minia. Ye kununom. Ya madom chiamon. Ai wa ya ne ewu wai me be sa ye bo mnane enti ye kununom. Na wona muti say. Na me na dom. Na boye ekremu amane ya chese yensa kan se wo hwa kumase ne bibie ne kwantempo no so a eya de a enye maso a ye ekontam ne manamo wa ye ntam a kade ato passengers for e wokwan mu no na enya sem ketwa e de apoti ne siye Me ya be da no asendika udi tanka ntabali ni police for ye kono mu ye SOMPA FM na fakwenya echa woni weti na meka ne say on the 2nd of June Juanda and you bring mu by 7:30 na your night patrols as normal patrols ayo mu ko afantempo no so
and almost chancing on 2 winter buses. Now it is fine. So, Anna Omunia Airport until police for the do one. I know who said that the airport, and I say, a comfort and attack passengers. I'm somewhere Baku in Baku crab compassion gun. Police are no see, police are. So the one I want to put it's almost to the position so. It's so a the couple of time of this government. You're on Pacho Tianka. Hello. Yes, what are my son? How to make out done and walk a crime now? Why him money yet to chick a cry and shut down to one can ye? Pacho Yan try say, hello, dear Spiltimenka. Wa woman na ba de ba e mu twetwe sipa minim so be position wo kakra de amayena. Yensa enhwena yensa ko DSP Godwin Ahianyo Kasamafo edema police for ya wonom so asante mantem ane na se police for no na wonom bomb pempen mu bomb petrol no e na chese wonom hu se ne e koso kwantempon nim ho no ayeso mo boss suspect kakra ko wremu a wo hu se e yakwamukafo no se wo mu hya ase robbery for no am Roberts ni hyase tututuo ekowie sen ye hwese ye beto ato ahoma no na yensa ka DSP Godwin Ahianyo PRO for Ghana Police Service Ashanti region na ye ne no atoa enkomotwetwe no so na senia ye sika no osinipa baako eyade a etuo eka no am Roberts CB na baabi a wadwane akwakotade ye kase no eyade a wo mo kyerese ebinum adwane ya wonom so etetetete wonom se be ya wonsa ebeka wonom nti no ni nyina mu no wonom ato asedamom ede ama eye Ghanafo se wasre wo mu ada wo mu hwe na wo nya ade bi mo yensa ka ne ntie nkotie fi na DSP me ba cha wote benka afredi ete won kan ti wo se etuo ni bi ka obi ma wo de ne kwa ya sabia bi e bi do ya sabia na doctor for wo afare government hospital we free mu into ne de na hye aye afare government hospital Montreal ye identification na ya further investigation for na kai ne de omutumi efa mu etiti adwane ye ba ye gidi se ituo ebeka omumu bi enti wo hwe ye release a statement ye release ye no ye ka se ye besre hospitals any medical professionals say obi bia obeba hospital or the wounds wo suspect say a gunshot wound you know best say Obama police obeyi police asuti na yetu be fading pa no na waboen was robbery anka omo erobu nkrofo wo eye arrest so ne esansi bontefufu pa no so no yetumi ayemu hwehwemu asan so a cultivate eye informant the gidi say omo ya konfo a omo free sign potem wo enti ye dia tu amanfo enim esre tipemufo ni say obi bio information bia de fa saa amro besi a omu edi agro ewo eye esa so bontefufuo ni are so bibie ni yinanyene kwan no so no omo mai asuti na ye ntumi nti sankrofo no nti o wase kura ntumi dia nyame encha de eye adwada no ye ti asamde amrobes mun never come back 5 and come call robu passengers and one sprinter buses bi no ewo are so sase kwan no so a police etumi foili sam robbery a nkende nti asempa etumi bakwe free mu a for edwane a ye to machi won tuni abobi saya meka say asem there ye ti no eye edwadani na ebe fa kwenya so abo ye police for na baso omu ye dwuma papa tumi ye dwuma papa ma ye fema ende ye kese ya so madwe e wo sa akọ so na where dey the wo church ye hu say why busy pa na me bisa say please post no ba bia wo keka say akronfo for no te di wa twentwe no monti me nkobo mo sese no kakra bi e wo ho se be ya mo nso mo ni betimi ata akọ empotem ho
Yeah, go so I say highway robbery na ya there a woman na si ba ku mienu bi. Nti e wo highway patrolmen na mo kwan no so ade bia omo patrol. Nti be mbre kekre ne na nti sa robberies no. Nti be gidi say patrol teams na wo kwan no so na ma mutumi follow sa robbery no. Nti police post no ye go highways no so patrol so be koso ye patrol so that on the highways no in that part of the region no be very safe ama akontufuo was our crime so. DSP Mayana was here, Mamma Money, yo, any adjuma paya mo bonso. When I made that say, I'm sure about so, name your apartment so more body boy a Ghana. I was the only paya tin and kind a deputy superintendent of police. One no NSI Kasama for Edema Asante Mantemo Ghana Police Service no. Yera Godwin ahianyo anything. Yemfree abonefosam any prosifo emadembo ya wone bo e wo man Ghana mu na fiamfie ne nkyeremu e wo Ghana mra shebe jafie woswafo ye ohwe anyinam ene ehonkomobo eso eye Abdullahi Jinapo John Kennedy ne ho na enrada ene anwumere no kra na mra shebe jafo ngusu wa asetena so na ni nyina ye energy sector levy bill amendment ya wonde kwoto ho sane omo hwe se betimi aboa no man Ghana anya hwe kra no auto petrol 1 liter bia o man ne beje 1 Ghana cedi eye wampe ede afiri ho ne yatimi de aboa na sese ye ka mene yen titiri pa akofa dum so ede aba no yatimi ede atu ase e ba ye efiti nru anwumre ede ba be se empo ye betena se ne ede premto bre ekase ede abra wi amanfo bebre achase e kasa wo ho eno swafo Abdullahi John Jinapo wode atoja no wa kire se Ghana fo he mo amun se dan enkaya sem bebre papa no nwom no say time changes ebra na petrol ne eto no 1 gallon 16 Ghana cedis ekwa ya kwesi 24 Ghana cedis nyina no ni nyina na mutu ato pa na so aban papa ba ye empo so ba ya na 16 cedis no na wontimi nsan fato emeto Ghana fo so wo mo atimi aye no mbe ye bia ma say petrol 1 gallon 1 liter no aba beduru 13 cedis ya eho na so wenje 1 Ghana cedi edi free wa na nka bone ben. And a sensitive government will not slap a tax when fuel is 16 cedi. No, you couldn't have imposed that tax around that time when fuel was still very high. And so you needed to work to bring fuel down to this level and share the gain with Ghanaians. At that time, if we had increased it, you can imagine the impact on Ghanaians. But today, the net effect is that you are still having a reduction of 3 cedi on a liter of fuel. It's better to do it today than to do it yesterday when it would have eroded your income. Today, your purchasing power has increased because of a reduction in the value of the dollar. Your purchasing power has increased because of a reduction in fuel price. And so even with this 1 cedi, the purchasing power has not eroded. Eni ati ye John Abdullahi Jinapo na wasemi hunti yankwa ahoma so na fe ye ni yera Benjamin Insia wono executive director edema Center for Environmental Management and Sustainable Energy ye ne nkobon ko ni emusasa so ni enim senka petro ye teso nka krakra na man Ghana mu nipa ho ato won sei 1 Ghana cedi pe ye de ba beto so in fact wono gene saying yera atimi ka Sompa FM so ni memo ha o ya me ya be ma me pato no hona muti sen yo na me dia cha ye dawurade ase naja Center for Environmental Management and Sustainable Energy eto 1 Ghana cedi ya mpani ede beto ye petrol ni diesel so no minim se mo atete nkomo ni bebre mo fam sabre mo gene sen me ya be ma no there's no any just for introducing 1 Ghana cedi spell our price build I think what is you say very reduce welfare disposable income and that's surplus in consumer the invest into the welfare and also better but this is the benefit yero pa cho sanka ultimate dane wo ho kakra bi a enkomo na de but ahoma no bubu ne mu kakra. This is the only time a consumer benefited from fuel because over the years the consumer appear boarding for fuel and unfortunately for the consumers international market prices are favorable and other external and internal factors are very stable and also appreciating against the dollar and what we call the energy poverty are reduced but a buyer for coin bisu join or introduce levy na enebema kaniano ajina ye sustainable honomono many aban nyadwen
When I buy binary because over the years, Kasa na buy Katrayan. In 2015, I buy introduced Esla. Sa Kache oh, Esla need to be Triaka. Ebema Kanyana is stable. Kanyano Antimanya is stable. In 2019, I buy Amende Esla no at the 8 pesos eka energy the recovery level home at the 4 pesos eka price stabilization and recovery level home. Still, Kanyana Antimanya I cannot cry worse. In 2021, I buy the Kache and say or the 20 pesos energy sector recovery levy and also sanitation and pollution levy and also 10 pesos 30 pesos per count ne ekana west because in 2021 a cano shortfall is around 17 billion Ghana cedis. Today we are talking in excess of 30 billion Ghana cedis. You know, the levy approach now by means because fuel is inelastic product, you know, a brief or is not innovation. It doesn't solve the power sector crisis. And it's essentially 155 cities, 10 cities in Bekano. That is not a problem because problem government is not ready to solve that problem. One is that contracts be our science inside a contract neighbor yanka more than $400 million annually. Or gas supply contracts be a boy yanka or inefficiencies. For example, if you convert 32% of power generated into Sikasema, we are talking huge sums of money in excess of 10 billion Ghana cedis. Inefficiencies are high. We are not even resolving that. Right? We are not free. Aside that, and so no, we are not able to manage the procurement of these entities. We are not doing proper investment. We are not addressing it. And we always think that fuel, because of inelastic, they are being Ghana food here. So assuming said next 2 windows beginning August, September, prices not started to say a picky everyone. Is there a sunset clause? I don't think so. This is a full air cost now, air cost from Ghana for Mochilomana. Assuming says who involve private sector participation. I buy na mayati assess on to mean almost 2 billion Ghana cedis. So engage private participation in the power sector as well as the retail part. That's a omutimi mobilize 2 billion now. Ube is gonna everyone. I think that yempe kwanya ebitimi afaso. Na ya manage sector ni ya emaka be brema inefficiencies ma. Eno kura be address it. But I said be a consumer be any benefits ka krabi from fuel price reduction because we tier 17 cities, or tier 16 cities, or 20 savings edi akoye we na na say fortunate for the consumer na grandma so bona bofum macroeconomic factors no and also boa ne kakra. Now, also be save be the expansion of the investment or the ICF or the ABB. We see no member benefiting from that particular windfall or surplus income. No. I think it's not the best. It doesn't help us in terms of improving consumer welfare. And standard of living bad. And I think that is what government wants. Penny, a brand new Yamonito na Asamba ko nipa dodo na ebusane se we ya akoba ne say no aban be ne den no age sa wan Ghana no ba ko sia driver for kwan so e no age ana ye de betu fuel no so ntinke ne ya fuel no 1 liter ne 13 cedis no ne ye de 1 cedi na be ka ho am na ye 14 cedis na de say what to ya ne straight ana so aban a president sign ade na or sign na start operations na no sometimes crowd to be to ya kransa na why use fuel no because some of the OMCs cash and carry tax to the na yamoma left. And I also know and sana fuel no babu o ka mo use no what tax ndada. You know ye nko bia ho nkoje fuel so onya to fuel no nko ade tax no betua. Na we no abaya anye private hwan consultation bia se mo industry players no woni obi a ni nkomo no aso ade baaye. Yes, I think there was no consultation crowd. I think that area in the Kwansan cry, even if we want to even tax petroleum products, LPG. LPG is a clean cooking fuel. World Bank in Sika for promotion of LPG consumption. Last year, World Bank made $10 million for even distribution of custos and other clean cooking accessories. In this World Bank normally will be a support and say, yeah, use LPG, clean cooking. Then why are we taxing it? It makes us policy inconsistent as of mine because Faba can also promote to LPG usage. Faba can also tax baby at Oswa, Niparin Timinto. It makes you very policy inconsistent. I think if they had engaged, some of these issues would have been raised. I bet me Abuama
yɛde even say tax burden no kora bɛyɛ kɛseɛ ɛnyɛ 1 cedi ayɛ at least 25 pesos around 50 pesos bi kora no ɛbɛtumi aboa yo pani yɛnase ɛwɔ onkyerɛkyerɛ mu a wɔde ama yɛn ne Ghanafoɔ nyinaa enim sɛ yɛkɔ yɛ anim no fufuro biara bɛkyerɛ a ɛbɛbɔ wapono na afei wagye yɛ so kakra why Penny ne bon komo era Benjamin Insia were executive director at the Center for Environmental Management and Sustainable Energy and what said we dear omonyo na yɛda so egyina saa enkomodie yi emu dom kuma ɛwɔ mayimra hyebedwam wɔ matoto bia ma ne dom kɛse no pa enya asɛm kuma sɛ saa wan Ghana cedi levy ya wɔ mede abeto fango product ahodoɔ ɛso no ɛyade bi ade ɔhaw pa ɛba bɛdan Ghana fo na ensɛm ya ɛbeto dwoi sɛ ne edi ka kyemu no ɛnra ɛna saa approval no ɛba ye ya yɛhwɛ nim sɛ ɛnkyɛ saa nhyehyɛ yi ɛbɛhyɛ asie gidigidi ɔsoafo ɔhwɛ ɔmansi kasɛm so Dr. Kasiel atofo sen wono ene de saa ensem no ekotu dwa eno ena dom kuma no wo mubufu ye ebi mu kura sori pie firi mrahye bedwafie wo se nansem ntemu a wo ye kire se NDC abetutu niema ye afa ye koda sori a wo de to foforo aba na ne wogina mu ekasa ye member ya oda energy committee no eso no kuro ya mrahye bedwani ema o manfo wo afigya kwabre north mensin no emum ononyamfo Collins adomako mensa na ne nsem a wo de tu dwa no wo se enano afie twemu levy ye ho nsensemo eba ye kurapo no wo hye sika levy ede ba ye no a na nya asem kuma eno kura no NDC fo wo mo sori gina dendenden se yade bi ede wo hawo eba beja Ghana fo nti wo mo de na nkomu nu sa ban ya eba eto ede to de enkanya de bi beba nso enne wo mo kuro ya na age agina mu se ye mfa sa to foforo no mra se de be ya enyina mahoden aso ye ho nso niema ebetimi akoye wo se wo mo dom kuma de wo mo nyintumu ne wo chena so ka ho. The majority is jubilating over an increment of taxes. Yes. Mr. Speaker, in this house, the key people who argued in this house, Dr. Ato Forsen, my very good brother John Jinapo, and Mr. Adongo, the same people who were speaking against taxes are today the same people laying papers, introducing statements, and making arguments for new taxes. Mr. Speaker, let me put the issues in perspective. Thank you. In 2024, e-levy, which they opposed vehemently, raked in close to about 2 billion Ghana cedis, Mr. Speaker. Yes. Today, Dr. Ato Forsen presented to us a fiscal impact analysis. And Mr. Speaker, Dr. Ato Forsen intends to rake in 5.7 billion Ghana cedis. Onipa yati nini sesiye eye member ya owo energy committee no eso no kro ya eye mrahye bedwani edi mu omanfo wo afigya kwabre north abato empeso so ononyamfo Collins adomako mensa na seye ka omeya bakosem efa memo hu ensem ho a June 4th eyade a wontimi enyimfiri mu sanse na soja ban ewo so ne no ene sabre no a wonum de nyina kwa wieye ema wo meye satisi mu ya kama menka bimpo ebedom mu na enne wububu asra na no a eye enfie polepole aduanan ensie nie ena June 4th no ehya ase agwa abakosem mu enam sayo so ama ye kasai agomenya sa wode wani kirem wo ho ebo eye poye mantemu a edom abo apiem wo ho ama NDC amanyoko ne mu atwotworo rodofo enso eka ho bi yenko ahoma ne so na yenhwe ene yamane boni kwabrenya ko na ni ko twewisi ya ne hune santamo no wodidi akire nia ekoso wo nyina no yehwe se yensa ebetimi aka no na watimi ede mu amanebo ede amaye na se yekoye chikakra Yura JJ Rollins na penso ena June 4th yi ebaye ene ene ekoso no amaninya ene amanehunu ahodo ya wo fam no abakosemi mu emani din ekemu se enam ne so ena chesesa ne mani nyina no efiri wa na ye kase obi enya tumi enya kokoduro enya fo ahodie ya amamu ya ye didi dwuma ewo my Ghana mu ase no mo no eye kabi ma benkabie na abusua se na wodi wani kiremu ewo agomenya NDC mpanyimfo bi ya wonum awuram wo ho no enya asem keto esanse wonum se wonim dia yense dia bakosem amamra ne amane nso ne to da bia yen
ton twenya se rajeje wa frati asefo asase so nteno na na kira asem nyina so ye ba be kata so enti frafia apema henkono aduoso enkono 1979 revolution mu no ya besi nei saade no ekoso na afibia no wonum ehye ho fa we na 2025 de no so eda akwakoye June 4th ye hwe ne mu se safa hye no ebetimi akoso kwabranya akote yenka awiamia na se ne mu akwaba Mejosinaba. Bema na pom to say. Nakupona do madache. Wujina he fa se sia June 4 for honsam no de onim no ye ne atiefo ya krado boye mu nkyeremu ai. Yo mino ke say no eye yiko bomensi no emu eye so manyane na patamo. Na ani nyina no ene se ene dey no ye nyina ye nim se June 4th Judia bibi atwemu eko ebaye na pono kanema pimo na babi eko Jerry John Wallace na oda no ani nyina no eye sabre na abantuku ebala mpono asumje na no edi no ene dey panyufo ahye ho efrase na da ne da afibia no omere sa pepepe na enojmeden ase no NDC ma no ko panyufo toto bebre ana do me nyam kase pa ebetetire se ebetimi akoyi na mpono ma so etima koyi etimi edi amomo na jude no ase no na NDC ma no ko no dwamtre ne de ma poye amantemu Dr. Martin Oliver Kavo ababo tere betudwa achemi se no kwani June 4th gradia da fibia no panyufo ehye no eya na amafo bi ehye ba emfiase yiye eja bebe na omo akape omo so June 4th de eba ye revolutionary soja bai eja fa ho bi na amafo ni na se ala chemi se da bi eza se ye bibe ye betimi ehye ne etima kaka ho da ne da esna etimo so atimi akaye se be ye su ane bambia ye de ho ehye mo ema June 4th na eba ye no ye fe ho etimi ehye mo ebio wasanso babo tere betudwa achemi se amafo bi eza lokase nka be ye mpa ho ehia ese June 4th no ye bedi no onanya for Dr. Mark Oliver Kavo ade se be betudwa achemi se da bi sansam no amafo akamuno no anya adwe sanse ogidi e matapa se eye ade ba ko a NDC amaneko no eye bibia etwo kwan eye pa sanse meno akase no ondu ade awo do di ebia no etenetino sanso akaka mo se na be na mabetimi akosie etumi ade amamo na ne kwakwa no Dr. Mark Oliver Kavo ababo te so de betudwa achemi se be meno akase no ya ade a ye hwe anim se NDC amaneko no panyi bia abawe apa no no June 4th June de be bibia ho betimi hia no wetimi no etimi achemi se na beboa ama betete before de bae no ebetimi akọ ayeye pa na panyifo twetwe sem di ka no ele bepiem odwede wase a na enye fide agokwa Dr. Zenato Wallace ye kanema panyin JJ Wallace ba ono so bepiem odwede ase ama ne na etimi akoye pa sanso ene deputy minister for interior no nwafo Ebenezer Okreteke labi enso ebae kanema panyin ne mani nyina odi Dr. Zenato Wallace fo a ne mani nyina so bepiem sanso ana party executives party Sarfo omo nyina ebetwe shemo ana adwede etimi eyeso kokora ene edey enwo meno ekase eye yelo kopomensi no emu kwabra mia na senior fonsia foni di akire anwumre no siabrem kase no de beso so bia no watimi ato de amane yen why ebusia we say ye amane boni kwabra nya akwapo emantam na wotonkra efri edema se kane no na military council na amamuo no ehye wonom sasrafo dom na no mo yekuo we ye rajeje Rollins ba ye de kontekre na wode ne ho betwa so a wogi wo mu anasa wogi tumi ne free wo mu ensem na akire no ansana menka bi eba ye nyinada yetimi enya ho faso ho da ya wonom ehye no na emunsem no yetie ye ugusu etie sompa kase we 106.5 FM Accra ye ne affiliate stations ni nyina na sanensoma me se eye secure sanitary pad na dawroma ene ye obabi tie wama kase no aye so secured ama bibia ye correct otene kroje ye ne manyina de na akwan mu no me pa cho baabi a wobeduru bia ya wo pe ade papa de akofie de akoma wo kanchema wa genge wo yire ana uchocho mucho no eya na auto secure sanitary pad na odi bia ka ho sa no watimi ada wase ye pa san se o ma na bra bonankasa eye secured
wono ankasa no oma na kwabadie enso eye correct one pa me pa chotie ye de pel cotton e de afa mfinfini enu nti eboa no ano no mboja sufi no a eba ne nyina no na esan kura ne maaye no mu ama ne manyina atimi akoyie yenko an ye de ye price ya atwrabo ho correct asem ka biye ni akiri afei ewa eso bai tre efa nim ni akire ne nchanchan nyina ma bibia ye kama enonom no ama ne manyina atimi koyie pa me kan de ma no woni nim ni America nyina nti bema birthday present ya beto de am oba no wupie ene ma wo to de abe surprise wo ire wo fie nyina no eya na ode secure sanitary pad na ode bi aka ho ne bo no eda from say kulam udura santimantam mu a mepa cho eya na ode wani atrem ewo mama excellent cosmetics open baako ana open duduom na nso atu akoton a wono ena sese ya so ne nyina de akogu ne nchen mo am won potam wo nyina kofa tifidumantam wo nyina no ya na mode mani atrem ewo eye adum pz ana se kwada so estate taxi rank ho na ewo old Asampa lane Asampa pharmacy lane mu ho no ehwa eya na one mama excellent akasa ewo 0243 862 185 0243 862 185 obaje so na de wachire bia no wone aka ne kama pa afei yade bia hawo efiri wutrimia no ekosi ubawura no na wie ye last stop endpoint homeopathy clinic endpoint ehoya yade nyina last stop enu nti se umoja no muniama ne nkoyie entintini no moja no asintintimi nko da bia no wapose yo ya empo ayemtim afakodan won wo a wate afe be ma wo de boni a emfe da bia wo pompe a chaskala niama nkoyie mfa ma ama sese awo ma yama obi na awotwe wanwo awade anagu misrew munyina monko endpoint homeopathy clinic na monkwaje bani bi nhyamachi na afei ebe ma wonso usi mema nyina na mu osina mu a watimi aboa amoba no adi adansepa e de afa mema nyina ho mepa chaw ye kira kwan ewo enkran he ya Spinters Road Shell signboard e na afei kuma senso kronuma bo hia honso ye twagu ho den Dr. Adubu atense se wo hia no na opese wo kan asem kire no a e ya afre wo no ankasa ewo 0244 867 068 and afei 0274 234 321 na fe one no abonkomo wen madawromenti ye na ne ye husima ye ba mampani John Dramani Mahama wode nsem bia todwa ye bomu de akire wo Kweku, minim se wa yeshe. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom will then it's not on, but don't so got as a condom. Endpoint homeopathy clinic Ghana had the obi anim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e was Spinters bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua mido edrano pa wutimi
to buase etwitwi o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfim me biem na wo hwasa me se aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso, abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Say me feel London, Echo US. Na no crowd who crowd from me bo mamania. Na papa mo what to say? Awurade adum haboko. Na ko jejesi. Ekwo bosem penemo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo bodwuma kra sre kane no a. Na wodro US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de a. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no mi ensamua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu ko ka mu a, wodu ko ja free. Akra we kaswa depo ene pokrasi de no kra to nchen a wasa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwesu Akra road femesa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen tano so breman na amanfrom number so man for the free e 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Hey, kuaba simprimo no. Sompa kasiebo. Ajibebia. Ajibabia ye to akase no so ne akwa akopie mu ewo Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama Nakache pani din sema toja e kire se nansam ho ya oba ya pe eno ati Operation Recover All Loot uchanity awa eye ora eno wa kire se ora ya wode abai wo de boapa amaketa sese proye kankan ni dwurumudie yetimi atu ase ewo omayi emu na enum ena mampani ede atodwa ebra wokosia African Union Advisory Board against corruption wode tu amanim no ache se obaye sebe ya obetu keta sese ne proye asinti ena okofa asa ora yi de baye enimanimu ye aban lawyer pani ya san hwa atentre ne so kan niam nyina bomsanse ora no ndo report ko na cases makoma sa aduasam yensa 33 enche wode won begina court ni nyina ye abandada no mu nipa bi a ne wo mu a yesusu se won ya di dream e wo ma yi mu no wo bechi won nyina so. In the last election, we came up strongly and said that if we won the election, we were going to take up the fight against corruption and the issue of accountability of public officers. We were going to take it up very strongly. And so it was a commitment we made to the people of Ghana. And we launched a program called Operation Recover All the Loot. It was a very popular program with Ghanaians, and anywhere you speak and you mention oral, I mean the applause and the response you get was very overwhelming. So it shows that there's an issue that Ghanaians are very concerned about, and of course
the fight against corruption must be important because the ordinary people realize that the more the political elite steal, the more fewer resources are available for the most important things like healthcare, like education, and so on and so forth. So I said last year before the election that this probably was going to be the last opportunity for us as the political leaders of this country to show Ghanaians that yes, we can have a democratic government that is accountable and that takes the fight against corruption seriously. Enti we John Dramani Mahama Ghana Mampani and watch us and kakra yebeduru ho si epesi etu keta se pro kankan dream di ase edi free abibre mu nyina wono wa hye san komo no ase Abedweku a womo atiese womo enhwe no womo toto niema na National Day of Prayer and Thanksgiving no entimi enwie mudie no dwamtireni a woda sa planning committee no ano eye Owura Elvis Free Young Cropanyini ede atudwa kansi so say National Day of Prayer and Thanksgiving no enye ade a eye political event bia enti wo besese mu obi amfa manyokuo bi edin emetare dwumadie bia eti say enche kura be na wotwe mu ena sa day wo mkopa hontuma ewon kran hanom ma empenifo ahodo editu dwase we no eye bia ya wo mo aseda ade ato ho anyame ya doma July ni da edikan Ghana mu ni nyina obia ede akomakro ebesu afre nyame ni edikan ebede nyame ase ewon pempenso a wode wo mai ababeduro na fe ya srempaibo ese wotwedi apono ankasa enu wo mai Ghana na enioma entimi enkoye na enra Owura Elvis Free Young Cra ene mpanyifo ahodo a ewo enkramusum no wom kohyiaye na chese National Chief Imam na so ye ene opanyini no edi nani kire ye kodidi nkoma ahodo to nsafre wo mo se duru ho no mo a wo mo mfa wo mani onyam emra meta adwumadie no achi na bibia entumi nkonkan na wabra Owura Free Young Cra de nsem etu dwa no ene wo se we die adaworo ma obesere eduru ho no mo a July 1 no mo obi a hye party amanyokuo biara t-shirt bi ma meduru ho ubetimi ahye ofita kama na wo de abadwumadie no asenya ya dom so a State House anim ho anopa no nwotwe ena sa adwumadie yi ebekoso yentie. And so we are here to inform our father, the Chief Imam, that by the grace of God, on Tuesday, the 1st of July, in the morning, there's going to be a Christian service, 8 a.m. to 10 a.m. at the forecourt of the Independence Square, of the State House. Sorry. And then subsequently, from 12:30 noon to 2 p.m., our Muslim community would also have their Thanksgiving at the National Mosque at Kanda. We believe that as we do that, God himself will shower more blessings upon us. So we'll be sending teams to the various regions. Maybe we will come ourselves so that we will sit down with you, so that we plan, so that whatever is happening in Accra will be happening in Kumasi, Tamale, Takra, Dewa, Bolga, and all the districts. Eti na chese enye nkra hanom Ghana hafa na bebia dwumadie no ebekoso Elvis Free Young Cra wono na ye dwamtireni a oda planning committee no anona wono kasa wieye no ena National Chief Imam Sheikh Osman Nuhu Shaributu enso editu dwase womo de womo age sa adwumadie no atomukro gin ya enya de se wo haubia ewo ho sanse empaibo de eye ne edi asi ani so se wo mampani John Dramani Mahama say wono de obesere empaibo e de amo man na eyade ebekopa na ne awogina Chief Imam anaimu na wode sa ensem wei etudwa eye Movi Mohammed bin Sali. Ghana is a place where when it comes to politics, there is no consideration of whether the person is a Christian or a Muslim. The consideration is whether the person has what it takes to be able to steer the affairs of this country. So my father is really delighted to have all of you here, and we would want my brother and the members of the committee to let our president be aware of the fact that we have wholeheartedly accepted that challenge, and we accept the fact that there is the need for all of us Ghanaians to come together to show gratitude to the Almighty Allah for what he has done for us till date. And then on the basis of that we can ask for more, as Oliver Twist will always do. Onipa yetini ni Movi Mohammed bin Sali wono enegina National Chief Imam Sheikh Osman Nuhu Shaributu anemo edin semi etuja.
Ewusia yentu osuni yentu Francois Akode Ebresamo ye wotu ani nsem mojamu fi ani nkyeremu ewo Bonkrugu na bese emfinhia aduonu enie ena wode wani ekyeremu ewo ho a wo man hene ho nsem mansotwe ekọ ho ema ene ye kasei manso no akosoa ama odonfo abemu ama ye kase wonom atimi akeka ne emasi animu ama wanya wahen popro ye wono eye parliament chief a sabe ye kase de National House of Chiefs wonom atimi agena tomu ya wono ena eba behwe sebe ya mfinhia besedu nwotwe echi battle ya no na center kwache ne ye mansotwe ya no woni nyina no eno echi no behwe atoto niema ama ni titru sa wodi wani echiremu ewo eye North East regional border no so a mensi ahodo ye wo nyina da wo kire se mansotwe ni nte no empuntu opa de abo wonom te se de Johnson abo akokọ na sabre ya mpanyefo agina tumi wo se eye ne so ade hu se wo ba behwe atoto niema ama free bese May 207 ebepim ne no eniema ahodo na ye wo se ne nsaka anasa ne manfo ensaka ya esa manso ne nte no wansaka no wo behwe atoto niema sebe ya niema nyina so ebetimi akoye mampuntu nso atwe aben adehye ya wonom ewo ho aboboa no na ba Alhaji Abuba na Simon wono ene parliament chief afofroi yeyi na wo ba beboa ama enkoso nso ni yedie aye adehye ye wo Bonkrugu ene ne mpotamo edia na yadu Bonkrugu dia yamfa soro ha ne enkopie Mali na yamfa ne efri Mali eba enso emfa nsomo na Mali ekire se amnamdwuma wonde tabono de atoso ende ya nimanimu ya isanse paade hunufuo ye ekọ wiem ekose yen ede ba ekire se ensuo no na anokrampo Ghana ha de o ma chese ensuo wiem pa ensuo no beto eno nti wonom ye we nyina ede aboa se ne ebe ya omanfo ekofom ekotu fom agudie edeba ema Mali ensu nya bie eton mo munya sika de bom ho bra nyina no won mo Sarfo no ebom ho ban ede afiri atorenchemu a etoda ya na eto ewa amramu no ebom ho ban ede afiri ho pani a wono ekasa edema asoye ya wono ehwesa enwumadie we nyina eso ena ekire se won mo tetetete sansam no efiri paade hunufuo no ho no eno me ye se dabi efiri busumi ye wo mu ye ni de toso edu enum edikosi ebobosumi de etwa to pepe no nyaade a won be makwan ama wo bibia ewura fom se wo kwa akotu fom agudie anya sa na wokoye na oye ne biba pe ebesan ba beda Mali oman no eso enyaade a won be pene ama obi akwakoye sa na enam so ama oman no asa akofa ekatwitwidie e de ba beto so enu nti se free sa bredi ko nyina uwo bibia no waye ne ntam kosi se busumi ebeba pa mu pepe no nyaade a won be makwan ama amramdwuma akoso ewo Mali bio we so na ye gina na ye de awia prem to breakers ye nia secure sanitary pad aso yasene ama kase no ye secured kama ye de ni nyina asie na nye secure nko a eno secure ye endpoint homeopathy clinic wono so na dawro menti woso yasene ama adwumadie yi etimi ekototen ensam a ye de besom wo no ebi ene se enipa mienu ato nanom ewo ense do ofofro nso apra ye no ya kwanhia asi ewo mankranso ye ne ye rogodu ya nyo kasama for edema police for ewo asantemantem twetwe nkomo ni nyina ne se ya wo ma yade ewo eye amro bibia na ekoso ewo baabi eni kumase kwantempo ne so oronyamfo Abdullahi Jinapo chese sa abre utua wan Ghana cedi ne de sodum so ano a onye hwe nanso yera Benjamin insia wose wedie omonyo Sara nso ena sa ensem kronwa emu dom kuma no nso ese enyade a won begia atumu ne wochina enso eka hu na John 4 for honsem ene fidi dade toso aduanansia no emu nsem eyade akwabene nyakoya mane boni ya ne twetwe nkomo efa hu Ghana mampani John Dramani Mahama nso kire se we corruption cases nko a enche won de bekokoto na bandada mu nipa watwe abo so no eye makomako aduasam yensa Yede asedano binso ma 21st clinic sciatica expert womo ne hyase na foforo esua enti wo to asentini ye twetwetwe wo ya akwakoda ne wo haw ede ama no wadaroma fakoda 21st clinic womo ne behwe na wo matu ase kune ede ama branches ne de Ghana half na baabia ahyeta enkraite makaso akumase sunyan tachiman enkranza takwa takrade ene brekum
go so ho no mu nyina ebi ewo ho 0540311311 0540311311 Hajia special eho ena hemfo ni mpanimfo nyina edidie ministers ni MPs eho no mu didie sanse aduane no wo mo ye ne kama udi nso amu apomde ho nsem tumi konkan ye de niam eho etie ena ye aduane enti samre wo ye wedding wo ye engagement or the BF aduane ho de me pa cho fa kodan Hajia special food why na wontumi enye bibia kama emfa emawo hacho ewo atome kwan yi eso eben transition eho ena obehunu Hajia 0246359921 0246359921 na se wodidi Hajia special local foods nuane ni nyina bi wie amesero enum nkabo ne ya na hadwen edro na jo obekwa akoda ebia na won kakra peso akodofo nche mesero se wan for years to brush and ni paste ni bi ndwetwe wosi a wontimi nkọ wo akokodro mo home no ehon seme nkoye monyam hye bia memunte no eya no akwa Leicester Ghana Limited Leicester Company Limited 1 years to paste ni brush ni bi na ewo adwaman so watimi dia pose amonum nka no bibia akoso toti amen monyam hye no so akoye e de amount bomodin afre be so no mudin kita ho 0501 619-588 na wanje so eba danse ewu ne papa Mr. na nakwadwojasi Company Limited ekwo bejase sempre mo bema won sinso mo ansan wa ham na ne niam no so ensronso awia adanse ewu ne papa frashase ekosi awieye ne nchen na wokogide afre kumase ene akra hasen wato ne nkrabata na hyeta frenene ne nkomo ai 0204 345 040 345-040. Na Facebook comment kakra piaga wasi dumso love nie mahama nie hello Ghanaians. Teacher kujo tapa nyina susu wasi se dia oya dia ya yi levy free ho ama se di levy na ba nanso ye pesika dia boa yi sigia enye di levy ono ne de ode aba no sanso ena Rahim Rankin o say good afternoon o say great news ewo sompa we dey say papa wo hwen life ewo Kentampo Tagwana City sanso ena Kojo Mensa ono so pillar 2 wo say dino eye di levy dum so no waba be yi levy no e de free ho we wo say azan resettings nko a kwabeno wusu ansa o say keep the fire burning sompa 106.5 FM Accra ejankwa Shanenson se kasie etwa no ho ankra ha no ekopie mu ewe kumase eye sompa 93.1 FM sanso ena ayiko 100.9 FM wono so agigumu adamfopa radio ewe Paris ena fe 101.1 FM ewe sompa takwa sompa 103.3 ewe takra de 106.1 ewe tachiman sompa no 98.9 sompa sunyane ena fe 90.7 nkranza 101.3 sompa doma sanso ena decoder no so yetwagu ya na sompa FM Facebook sompa 106.5 FM Accra sompa FM live enso YouTube no so yetwagu ewo ho ena nsama wotie ne nyina no yakruchere nyina de akogu www.sompaonline.com yanom a ebe kase yi edema wodin ageso ayemme abrempon na kwaku ampoma miniminuanom Ajua asare enafe ohini re mame akua yeboa esiama bronya abrewatia